Say, so what na ye share wo kwan mu dia ene ye wa wasema enye obi ene ebe kire dia ye mfanyaw eti de yeguso a ye nso ye siso ye kase nyina ye siso se na numre die mesraw wo ya brantie wo ya babaawa na wuni mapiepia ene de apiepie no fa che dan bomode ko se kase pa ene ne dai etwaguo no same kase yi enkonwa akase a asanteman adehye ni abrempon na so na wagya hokɔ ensie do sɛ de empenimfo amamre ne amane etie no sɛ wɔhene ebiba na ɔba besom anaso ɔba bedi ade na ofiri mu a na konwa a ɔtena so a yapuru no sa konwa tuntum no ɛno na biribia empenimfo ɛhwɛ ɛde nkae dum ɛbɛfrɛ ne sunsum ana sɛ yɛne no bɛkasa yɛbɛbɔ ne din aka asɛm ne bibia nyina so kɛse paa ɛne akonwa tuntum no enti na nefɛ kɔ bi sɛ wampem a ɔtɔ so emienu ɛnɛ dai ɛna mpanimfoɔ amamara a wɔn kɔ hyɛaseɛ enura nwumere be no nsia a wosi mu ɛde nkonwa no ɛkɔ Otumfour rempe ɛkɔ kokopunu yɛ no wɔn mu awie na maame nka wo sɛ dwumadi okodi yɛ no odi na dwumu ni nyinaa wakɔsiri ho pɛ a kyɛ sɛ wana a wakɔkopunu konwa no papa a ɛnya asɛm ketewa na wɔpunu konwa ni nyinaa no wɔto atuo wɔpunu konwa ni nyinaa na wɔto atuo a kyɛ sɛ dwumadi nsɛ de esi kɔɔ yɛ no nokura nyame anim na emu ohu na emu hu a ɛyɛ no nso no empanimfo ama ho kwan sɛ obia enwura mu bi anaasɛ obia enka ho bibi ɛno nti de ɛkɔ so nyinaa no ɛnya de a radio station ana TV station bia etimi wura mu sanse ɛhɔ de ananom ma yɛte aseɛ sɛ ɛyɛ ɔmo nko a ɛna ɛkɔ akɔkɔdi ɔmo dwuma na mpampa so ɔkɔhyɛ hɔ ɛkɔ puru nwa no ɛkɔhyɛ hɔ no ɛkɔ kankyeyɛ ɛkɔyɛ onyankamade wieyɛ no afei ɛna kwan atene afei ɛna brewa ipuma kwa mu a wapie ɛde afiri Otumfour rempe a bre sabra meka sɛ ɛnam krofrom na krofrom a ɛnam no aka akraa bi a yɛduru Ashtown de announce yɛ pafa bonkum so akɔ manhyefi kasiem yɛwokɔduru manhyefi kasiem hɔ ɛna krɔ bia yɛfa Asante Hene Otumfour Osei Tutu II bio ayɛ krado sɛ wɔbɛgye nneɛma ahodoɔ a nananom akɔpunu nyinaa ɛde agu manhyefi kasiem mu na empenifo ya mamre asan e de akwakogu eye nkonwadan mu na bibia akokama de womuo ene se adwuma ya ye koso sese ya na asempo anamontu a ye tu sese no ye namu akwakopie apagafie akodani nkonwa no de amapagahene no no na som e de akwakomotumfo se meka sei edom a wohunu ene dwumadi a ekoso etu a esane go nyina no eye nea ye kyerɛ sampa ye de adekesie bi nanam na adekesie de nam so no ye bɔ ho ban prekope a enya asɛm ketewa enti ene dia wo bia no wasa wo so tumi danta na sese a ye kasa ide ene sam kwanya tutum no akonwa no mehwɛ se mehu akonwa na se mehu akonwa no wo se emma no tete no se ye kɔ ɔko a emmema no ne kɔ ɔko ɛna emma no tena fie ɛna wɔtwe momome ɛna wɔde twɛn mmɛma no wo se sabre yi mmɛma no na ɛba o ɛna emma no nso ani abre a won so wɔtwe momome mika tuntu eturo di animu ye bubo eturo mu no na kyerɛ sɛ ekonwa ne kura no ye bɔ ho ban obi be bisa sa de nti na wo sɛ ekonwa no ye bɔ ho ban ye di etuo ɛne abrafo ɛne adeɛ wo twɛ sɛ de ɔmo bɔ ɔmo anim bidie ya ade nti na wo sɛ ɔmo bɔ ekonwa ne ho ban adwa me da se papa ɛwo sɛ wo mo bɔ akonya no ho ban esan sɛ akonya no sɛ de wadi nkan aka no ɛno ɛna ɛyɛ akonya tuntum a sɛ ɛka wɔhene bi ansa yɛhu ne sɛ ampa wei ɛno ne wɔhene no tumi akonya tuntum no ɛyɛ wu tumi ɛno nti wɔ sɛ ɛbɔ ho ban wɔm sɛ biribi sɛ ba ɛyɛ amammerɛ enipa bi asuro saa nneɛma no obi a mmɛn ho deɛ nanso so esombo ede ma ote kokɔ so esombo ede ma asanteman enu nti ɛwɔ sɛ yenya wɔn mu a wɔn bedi animu wɔn ma bedi akye minum sɛ enya de edi nkan ni woni sɛ wo kai sɛ Israel brem bra ye de apamadaka na eba ye wɔn hyehyɛ a ye didi animu ye wɔn hyehyɛ a ye didi akyire ye wɔ wɔn a wodi animu wɔn a wodi akyire wɔn a wodi ne nkyɛnkyɛn ɛno na brantie bi kɔpɛ ne ho asɛmanka akdaka ne kɔbɔ fam a ɔyɛ sɛ nka okosom prakopɛ ɛna nyame kun megidi sɛ konwa ya ye di bɛn bibi saa bɛwɔ ho
because ene enra ye kire ye bibi se Otumfour tenasia afran a ewo ne ho no eye mienu baako eye busumuru no ye ma ye hu se man hye eba na se wo ye oba na adu ona okoti Otumfour a ne yakata ho be medu a ne ye bie hu na eno kire se saa ne no so kire se konwa tuntum a ebe ebia obi kura ye se niema bi wo ho a baabi wo ho a wo ye oba na wo wura ho na se wo ye oba na wo ntwa wo wonya bo wura ho ara na etwa wo se bi kura wo ho a ye se oba se wo kwa fisha untumi empokra ehu ebu ho a untumi ensna so wo de ye hwe bojare baabi a ye nana ete no on se wo mo ayade kama anya ena ya peti wo fita wonim ema enyina so o ye doti yie no me yesa me koforo ene nana bi ahwetwe nkomo me yesa be wo no matiam ye wo wuri se wo pe ho asem ekofo a obetimi atwa abra enti eno ana che se wo atwa na atwa no what must say eniema na ye no ho yen da mi ka se ade bi wo amamre ho a ye jemu ye tu na jejemu a enei eno anso na edi yen enei enchirima baabi anu abo awura ho baabi anu akọ baabi anu ye nam ho ebi a wo ye oba wonnim eti bewiase na be ware no na wo ho ayode wonnim ade kodi akofa asaba ye na emom no ebi a mre bi ye twemu no wo ye bibi anasa wo kọ baabi a enisa wo kro won se asmenhia nkasa no wo ba enya baabi a ena enya baabi a ena wutumi ko o wo ye oba enya baabi a na wutumi kro anfie ha enu nti sa wo ye oba na se wa ba ye yase bi na wonnim nia ewasa wo ya ewasa wutumi ebisa mpanifo wo kọ baabi a wo bisa nana me ba che ha sei metumi ekọ ho ana ebia nana beka sa ha de wo ba wo betumi akọ ebia beka se aha wontumi nkọ aha wo betumi atena aha wontumi ntena esa se wonnim na wo kọ baabi a ehemfu no bi etimi tia wo pa wo tia ma ye mo hyew wo hwe yi a wo beka se wanfa buo a ma wo se oba nanso so sabia ye ho na wo kura na ebia wo kọ wo makwan ma wo kọ no wanka kyerewa wanhwa wo kọ a edu ha obi bebra wanka santi wo kọ baabi a mo se wahini bo wa no de meka no obeso mu aha ye nkọ na me kwa akoya report na baabi a na me wura na me pese me wura baabi a dede eni ho na mitimi ye na mi wura wa fe me tse wo bi dimrika no wofra mi enko na mbi sansa de aha ye nkọ wose dabi oba enko ho me so na menim enti so ebia wo ba manhia ha sei se wo ka eye no wana se bi manhia mpo but ye ka se nyina no na ye kire ya hwefo bibi enye se wo beba manhia but se wo wura ahemfie bia tobo na nya abotre ne ye mmọ ahemfie wa bakosem ye nkire obedie ye wura ne babia ye nwura esansa wanhwe ne yi so ma se amoy bo aye pia bafo wadama me hu se woni twafo hene ye free rempe ba nyina watoto atu a wadama atu na wototo no dia na kire ene dia akọ yakosa na ye ba me na me twafo me na me twasa ma Asantehemaa tibidi Asantehemaa ne me ntutu obi antutu tibidi Asantehemaa num se makosa na me do mo ba anema ye kọ rempem ya de na nanu konwa na mo kọ tie se ebo ho ban na de koma ye wura awo manhia anya bia mukoya mamre ni se na mo ba aya na adwin bi ta che se ebia na obi abefiri mu awro na so aba besia mo bedi boni bi nti na mo to ban enokura nti na se ebo ho ban because obi nim onipa tima so pese obo Asantehemaa na so go Asantehemaa ni masia obetimi abaye eboni tie se ebo ho ban na ewura amamre ne ma ti se na se afa enmudia fa na de ankoma no na bebisi a ne yakokan asem sen nti ese se bibia be koboko na de enkonwa na koma yewura e de mani wie dia na fa so ye ho atoy nti na se munya nduru manhia fikase mo na munwie mo adwuma ye nwie adwuma sisi akọ ho yura ho kotutu ne de amano ne ho sa fa de ye wie bibia sisanete se obi gigina nim beyi ni ti betwintwa mo anam a na ne dia na ekọ ane ono anasem de amamna kwa so de ese ye ne be ye ma no eti Otumfour twafo hene na oti mpe ho
esa de aba beduru hanum se ya wo mre ye oguso etuo na tuduro empokra no aboba ahodo a woto no enya de asa etuo ene ato agu kwabrane asum sama so bankumi se enhyedante asemi papa kra so be ne den so no enso ewo mu bie wo so ehwe Adom TV a de ekoso bia ye ni abre se ye de ebema wo yeguso edimu a ekwakohwe se ekwakodura pagafie ekodura pagafie ho ena pagahene enso ebeje enuoma hodo a nananom edi free rampe edi eba na enchiremu ayensa aka ne se age se enkonwa no akwakoduru Otumfour enchen ansa na dwumadie no aba ewieye sede wonom etie no na rampehene eguso edi anim sede twafo hene di anim no a wono no ekodane akonwa no dia ma Otumfour achense Otumfour sede enra meba wona ase manhia fikasem bebodu ankonwa demo ebefa ankonwa tutu ahodo nyina ane afie ko bi se wa ampem otoso mienu akonwa de ko ya makopunu no amamra kwan so efiri no abesi sabere me nae eti sabere ya mawie die baba dane wojapade ede ama one nkonwa no so no se yepurumu wie se ya woni nsusuanso ene dwumadi ahodo a epanifo kiremu a edie sabere die na yeguso ede hu nsusuanso ene de omu nyina ebro ebere se ebere ni akire bepa mpanifo ni ne no madi nkomo na ebere yi won maka me ate ase se ebere bone ni brebre enti woni agro enti ane nkomodie no kura no ayeden panya mpanifo ni bi ene wono mo edi yeguso ewo Adom TV so a yede ensam mu sunsuanso ne ade ebre wo na ye mo aposifo abaso yie papa aposifo asojafo ene anbambo mpanimfo nkaye no ekwane a wono afa so abo eye dwumadie ho ban wo mabo nananom ankasa ewo mo ho bambo hyehyɛ ya wono mo eye a kyerɛ sɛ wohwɛ mu a ene wo mo ankasa abra Sabre yegusua ewo menhia Otumfour Osei Tutu ena oti bojari bri de yenim se ekonwa tuntum no efirempem yede ba ahimfie yede ba menhia na ade ba ko a ewo se etie 40 ase ne se ekonwa no ye befa ye ewo menhia eye nanayima eye nana efia se wa kobiampem otoso mienu na konwa tuntum a na oteso no eno ne yebefa ye ena amamre ne amane kwanse ye de ko rempem ye kopunu ho akɔhye ne dro akɔbɔ mpaye ekogu nsa amane bi a wose ye ema ekonwa no ahoɔden no etimi ebowura mu dendenden esense se ekonwa no ye de ba ema nanahema na akonadu abetena so eti sabre obroni bekasi yakɔ purify ene yakɔ fortify ekonwa no enu nti ene yakɔ soa efi rempem a ye de ba enti ye de ba yedi be si ha na ene se de yedi kankan ye no anadwo obi empia bonten ne yasan de akobreman anadwo ene yedi kobreman e wo babia ba mu ho wo breman
esense eba no asanteman okodia na eye breman ye de beko breman ewo ho amamre nso a ye beye na ye wie say you call a room near Cofadia, no, a day back him. There be a pruno, a quiet boom, and a yes, I'm a man in a Gia bar. Sunset, a soon bit me drew com. And it's a sumuba, a hen I ever. It's an Indian anima, a dear himself, if you're quite, ya jabrewa. It's ya say, yeah, in himself, Gideon. Also, something say, and I'm saying, yes, we, them will call for that. It's and made Nakoya Nebano, and say, you did Tanini Tata from yet Nanabi Fias. Na Tanina Trenemy who said Abrafo and nay, Tessa, one more Kita, Tio, near dear, any dear Nimu. We are seeing Ogen Papa, not your bonnet. Be better, Messi, what continue. Obi bet me, Shimakonia. Arretia. Now, Obi come a young cow, where the young cats are soon to mean see. Yasha Brafo, dear Yanimia. Ebani say Obi, nipa bofo bi eye na dwen say obe sanka won ane wa be pre konwa ne ho a de ne besi say de ntokwa ne besi e bekum nipa no konwa na emedu a asembe ne beba e ma sa so da e bi presi da e bi su si da sa konwa ne medu e beba pa no ta bambofo e wo ho a ye de atuo ene afra ene nsekai e di atie ye we ya de ne di aba no yesi ebi nsida ma minyana ma unse minya na abrefo sia ya sama wakwa ba me hia ne ewe na na mamre wo ho no eye sronko ye wo kotoko fie asante kotoko hukuma pima pemba sese wa wuni santiman darada mabodi asane ento aso ba jana mebru ye fra me oba panyini amese wa koto chem mi kuro me ye fra kwa me chem kuro ma wiyi adasane bia be hu na wiye sabi watu kwa oso waya mi wofa waya mi papa mi papa bu ache dan kwa ni nua ane ni papa ana mi papa bu ache dan kwa kure ya so ni nua ba ni watu kwa oso ana fie ko bi se wa mpotokwa yima eti mi anu ni nyina mafa eti ni abra na mso ni abre
Nana pay see ya hatantuma tuntu. See ya hata ye ye. Me ya Bob to near front of Say hatantuma tuntum ram me say a chess say dainty any hata. Ya Bob company. Ya frog company as the company. Ya born to ma. You know, traditionally, you to man hata abonting. Yeah, hata kasa said yesterday. No, who Asante will be Asante will be chida. Asante will be can. That's what I know. Now, as I where you dreaming now. Pimples, black spots, any razor bumps, and now she with the any aboswa ye kwa won't be. What solution in ye? A snow fire skin cleanser, and no, and I say pimples, and I bet my way you about Dravian and such waguhono. We hear snow fire skin cleanser. What the pepper and my radiano, and it that fine. The snow fire skin cleanser, add down some wawa for more, and I say, so what the pepper be pimples and our razor bumps are Jawa Boswa. A year and many that were fine. For 0302 224450. Shishawamo, Densu Showroom, to the Thompson Road, Adabraka, Snow Fire Skin Cleanser. Making up after a fight is so easy. All it takes is my special recipe of gari futa with crusted shrimps. You need gari, shrimps, tomato gravy, canned fish, onions, green pepper, baked beans, boiled eggs, and my favorite, frito. First, dampen the gari with a little water to a texture like fine crumbs. Add the tomato gravy and mix well until even color achieved. Dip the shrimps into batter and fry using frito. Serve along with baked beans, canned fish, and boiled eggs. And that's how we end fights. Everyone has that one meal that is unbeatable. What's yours? Join the One Meal Challenge and show the world why absolutely nobody makes that one memorable dish like you can. Frito, making life memorable. Over. Say for the say, who use Vodafone cash and a top creditor? Sales purpose are used the same time. The here say, with the Vodafone cash, but our credit no. Let's send a text message. Code room, the code room, money per room, Munina Benya credit. Say, dear, with the Vodafone cash at a creditor, who to me sound the star credit in money pen room a used to count. So we have about *135*. Now with the code national, no more hash. Alabe, Vodafone kicking, I do depends on you, but so say, godly Vodafone Zoya Dawai. Mira, why kick him so? The future is exciting. Ready? Hello, your friend is of Mamina Laheford. Me yen century, Messiah actress, and then you ma who do pee a cacao, and na me juma dainty, ma pomi den when he am me papa, na sebon ma pomi den when dia, and one Jifax Mr. Bonje, Jifax Mr. Minister Yarabia, and yes, so flexible, baby, I will bet to a fabia. Mitsi jina pa boatenten so. Just a Jifax mama your best sim one kasa. Minya bema.
ebema wo so wa ye be mama pa senti a meji Jeffers mixture tumpre kopani say eduro no ho te ye de afa abefu nimdie kwan so eni fidie won wosuom e na ye ne frinchem kroje ye no nti ma ye resade enu wane Jeffers mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma akwala no fo ana akwala a onyanya emfie dumienu Jeffers mixture pa. Otumfour Osei ye boa so obadwam na say ye boa ye boy ya pe o so gina ho ma ye bo wie dudu e pe se ye bo bia obegina ho ma ya bo awie asana otunu na sa twini ye boa obia tumi sabi obia ni hu kwan so sabi Otumfour Osei nti ohini bia ansa no asema e kan ni say tumi da ma pacho peja mu ananka wada no ho na camera na hwe wanim kakra aha se mu anana asema e kan ni tumi ye bonum prensa na dudu no nyira agi so bra ye boss am prensa asana Otumfour atunu nai konfana china hihye Emma Otumfour nti ohini bia ni bi Asantehemaa we su ni atwene e wa hemfie nyina pani nti ohina ohwe so ye friend kirema hene atwene e wa hemfie nyina ne he ene twini nti ohina he twini we su ye friend kirema hene no ye ya mamre ma twene no o se ye wa mamre bia ye ma twene no e wa mamre ye ma no ewa mama ye ma no na se Otumfour na mu ye bo a wonsa wo gira ho tie so mo bo a wote ase ye bo frɛ tumi ma no ansa na otunu nai na se twene no enye twene ketu a obi antumi nsom keke enye twene ketu a twene bi e wa ahemfie bia e hye twene we yase ye wo from bibia so ni nyina twene we se e chen twene bi e wa ahemfie pani twene no obia tumi de ne saka se we metimi de besa kwa kan keke tumi fa sanka titru ema de ema ma ho jise oba bia wo efe kuom ne bia obetimi aba ho afa ho abechia obi a omanifo bia wo ha enti sa de oba bia ma ho enti ye wo empre wo ho a se oba ba ho e de hwe no empre case e wo ho baba ho aye de borodo no de ne saka amara kwan so bibi betimi aye oba ho ka wongo utwa wo a umba ho utwa wo a umba ho so ho kan se sia wongo sare se ni ano de ne na enyem bia ye wo mo ebo se wo mo free adehye bia wo mo special adehye bia we mu ebusia we nkrofo na ebo sign for ena nkukua ebo ho na ewo nkronkro ewo nkukua a wo muso ebo bie kirase ene abohi anom wo nyina abotwini ni bi efie bia wo ho ebi wo mu na esomba ni nyina di abehia enti eba nsia na mu nyina ma abehia ni ye hye da akire aye kire na atente say atentembe yo se de yo ye so ma no me ye gbon no nso e ho de me nka ho timi nkire ho asem na se twene ne ho asem ye wodua ye hye da de ye ye wodua ye hye da de ye ye fro no kisia ene de ye
ɛda na ase wakyerɛ mu waso ba Otumfour ahemfie a twene panyini ana twene kɛseɛ paa no wɔno na di hene twene nketenkete no a esi wɔ saa no tumi a ɛwɔ mu ɔnyɛ tumi ketewa ya bɛnya ɛbrɛde sɛ mebɛtwa wɔ waso de nsa ka wɔ ba watie di ɛne adi ayɛ wo woyɛ worɔfo ahwɛ a wo watwa brade ɛne wotumi de nsa ka anaasɛ woayɛ wadwene sɛ wonkɔwo a no problem bɛnyɛ saa deɛ a yɛka kyerɛ sɛ fa nsa nka na apa ho asɛm de nsa kaka wankasa ɛna wode wo ti ade akyerɛ ma ɛno nti na ɔte kɔkɔɔ soɔ ɛna wɔgu so te hɔ na yɛma no yɛhyɛ ne den yɛakɔ ɛyɛ ahemfo ahodoɔ a wɔha sɛ ye wɔn nyinaa ekyiekyie hyɛ ne den yɛn amammerɛ bi a ɛwɔ ha no yɛne ɔmo bɛdi nkɔmmɔ ɛbɔ yɛn so ntantam gyidi yɛ sɛ nso hwɛ tv ne so bi a wɔso bisa sɛ na yɛyɛ ɛde ade wei ɛde ade yɛyɛ ɛde nti na wei ayɛ yɛyi yɛn de nti na yɛyɛ ayɛ yɛyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi ate yɛn ho ase ne yɛhu no deɛ ɛkɔ na yɛankɔ yera na anaasɛ yɛkɔpie baabi a ebisa sɛ yɛyɛ a yɛhu yɛyɛ kyerɛ sɛn wɔn atumi akyerɛ yɛn mu ne sɛ nti ɛna yɛgu so yɛ a yɛwɔ ha a yɛdi nkɔmmɔ yɛwɔ atwani mu sɛ former president ɛbɛba na ne titiriw ne sɛ tena yɛte ha yi ɛnyɛ former president John Dramani Mahama nko ati nyɛ saa anaasɛ bi a ɔno nti ne yɛabɔ dwa yi daabi wɔbɛka amammerɛ a ɛkɔ soɔ no ho wɔno ɛso ɛba abɛkyia Otumfoɔ amammerɛ a ɛkɔ soɔ ɛna wɔno so ɛde ne ho bɛhyɛ mu bie ɛyɛ nkonnwa yi a ɛwɔ ahemfie ha ɛna wɔmde kɔ rɛmpe yi a wɔmde ba ɛnkyɛ ɛbɛduru ha na nasɛe ampɔfo adie adi akyire asoma sɛ yɛwe wɔwe bia Sabre ugu so a wohwɛ Adom TV ɛpɛnifo kyerɛ mu a ɛbrɛ ne yɛtia yɛtwa mu ɛwɔ pagyafie akyerɛ duru hɔ ɛhɔ na afɔntɔm from ɛne adeɛ ɛdi ahim no Sabre Otumfour akyiamene bi nana atwibo siako ɛwɔ ha nana yɛmo akɔ ababa Adom TV wanama yɛhu sɛ yɛfiri rɛmpe ɛbɛ nyinaa wote ɛhyɛn no mu din afei wate asi mpakyɛ mpɛmpɛnso a yɛduro yi ɛdeɛ na ɛkɔ so sese mpɛmpɛnso a yɛduro yi sabe mehu baabi a yɛde fitiiɛ ɛno ɛkɔ rampe yɛfiri hɔ ade aba na asampem deɛ dɔme nyinaa nananom anantanom baamufoɔ yɛde yɛwura adeɛ ɛkɔ akɔkɔma no ɛno ho na sese yɛto ho anamo a bia kɔ yi yɛnya ne nteɛ sɛ yɛbɛkɔ apagyahene hɔ na ɛhɔ ne yɛduru yɛne anim sɛ bi yɛduru a mobɛgyina hɔ yɛ amammerɛ bi na ɔmo twɛn mo hɔ kɛkɛ ɛhɔ na ɔmo twɛn yɛn yɛahoboa nyinaa ne gyina hɔ sɛ yɛbɛgyina hɔ na dɔm no nyinaa yɛfiti ase atu anamɔ de akɔma nhyira ɛno ho na sese yɛyɛ a yɛwura ɛte hɔ twɛn na yɛde deɛ amanneɛ ɛwɔ hɔ nyinaa akɔbɔ no sese nkonnwa no nyinaa sɛdeɛ kane bi a nanka yɛde egu ɛyɛ abrane matiri so na nkɔmɔ de aba no afi yɛde egu kaa mu ɛdeɛ na ɛkɔfa saa nsesan baɛ ɛbɛba wɔn bɛyi ɛde ato santen de aba ɛbɛba ɛsɛ ɔnoma ɛwɔ yi ɔmadura pagyafie ayi ɛno ho na wɔn nyinaa bɛyi ɛde egu ɛbɛti ɛde aba ato santen de aba ma nhyia na yɛ ɛbrɛ ni nti na mo sisan mu anaasɛ sɛ ɛbrɛ mu sɛ na ɛsɛ mo sɛn menta sɛ kane no deɛ ɛte aseɛ ne sɛ nanka ɔmo de gu mo matiri ɛbrɛ nti na me asesa mu a sese biɛ ne saa yɛde firi hɔ de ba apagya hene fie a sese yɛtu anamɔ firi hɔ ade aba ma nhyia nana yɛbɛda wase eti Otumfour akyiame no emu baako na wote sɛ yɛne no edi nkɔmɔ bɛma ntwibo siako Sabre deɛ hyiame ntwibo siako Sabre deɛ nkra a wama yɛateɛ ne sɛ baabi a yɛduro yi nkonnwa no deɛ egu ahyɛn no mu nyinaa no wɔn eyi na afei yɛde egu abrane kɔn ho sɛdeɛ kane na nke bi a nkɔm bɛsoa ɛde afiri rɛmpe ɛna de aba no ɛnɛ deɛ ɛbrɛ nti wɔn de gu kae mu ɛma yɛde aba bɛdura pagyafie so ɛde bɛdura pagyafie no ohu akyamfoɔ bɛma bafoɔ ɛkyamfoɔ a ɔno ɛyɛ Otumfour akwamu hene na ɔsa yɛ asafo hene ɔno no abɛhyia yɛ ɛna nananom hemfo yɛ baamufoɔ Pastor say emre na etia yenti na ama yɛ eti wɔkyerɛ mu a ɛbrɛ ɛna etia ɛno nti ɛna ma wɔn de nkonnwa no egu ɛhyɛn mu aba bɛdura pagyafie sɛ meka sɛ deɛ wɔn yi nkonnwa no ɛde finance yɛra sɛtɛpɛ ɛna namoɔ ɛna ɔno ane security foɔ ɛwɔ hɔ na onim sɛ deɛ n'afɔdeɛ no teɛ no ane ɛyɛ adeɛ a wɔhyɛ tuntum a wɔn nso ɛbɛkyia Otumfour wɔte kɔkɔɔ soɔ wɔhyɛ ɛyɛ ne kurom ataadeɛ kama
the black and a former president John Dramani Mahama what the other PM ever has a year and a security for any dear train. Yeah, woman, done the fire. The Santi Otumfour Osei Tutu II but to Kwaswa and the woman Wabetiano, and Yayan Wabeti, my auntie, so better. I dare to have a password. Now, I saw that I say, what also, what to me, I didn't add the Atlantic crime. 80, I had a penny for a woman and a more former Ashanti regional minister. I can't be the trade. Yeah, woman, I quacotia. One Wakasa and penny for a dear Trebia. One also echo aquacotia. His Excellency John Dramani Mahama and I won't know where to hey. Yeah, walk aquacotia. I took a course Wokotia and what about one former Minister of Finance, Yera said Tepe, and in Penny Faudo Baby, and the dear Trebia, one no and no more. And it's former president, that's your 2 for Baby, I know so it's now we're moody and Sumunsam, and also we're moody in Como. Ya na ega Otumfour Osei de Canada no makase oba Ghana dia ope kingdom a na Asantehemaa mu na wo enti king Solomon makope nimdie ene nyansa de eja wado eta ne mu se ko eno tibire bia no asamba otum so mto safre no na eja ono a waboa ene ahemfo ahodo kakra beka ho no amasiesie asem ne kama eno ti na president bia aba Ghana Waman Penny Bia, Yatua Bay, no, Asantehemaa Mudia, said you took Wakano. Yes, some Abaya to swap, and Trasa, Wayandi senior MPP in Debbie. When you Abaya Juma, Onion put to Juma the Baukro, only Abaya Juma, and Onion put to Juma, and the Baukro, the Santi, na San and our partner, say, yes, some Abaya to swap. That's a baby, we are here, so on in the Juma, said a bear and put to a bet me, Abba, a year, woman, Muana, say, Ukroswo na etumiama bibia etumi akwaso nti wakwa yaman baby a obetina His Excellency former president afei ena ekwan adamu ya watumi aba abepiem ewa ha ene amanfo edi na tie die bebre ya wo mo hwa kwan se wo mo etan kwan ene na ba betia Do Allah, Kude kujera cham. Anga mase kuzo. Eja brenya ene mehu bibia mamani age. Ghana mampanyin dada John Dramani Mahama gonja de se kronkron sremu se jata ene waba be pie mu Asantehemaa mu wo hwe ne nante ese de da fom boko na wokoti o ya my no busa saden wache eyi ya yakra wie ne ne awie busa den go hene no ma so cause said osuru Otumfour Osei tie die Kadam American any atoko mo no some repana na ko nya wo na say aye ye na wi o se na e fufu na ayi enhwe nsu ato wi na be so nsu e say nsu to ye ento wi kura na ye so nsu a ye to aso ekonwen egusua eba ekonwen ni egusua eba enti ne ebia na wa wunim se omampanyin dada bia no ewo nso ontie dwaso de but owa adwuma bebre a oye South Africa na adwuma die doso se bi omoto nsafre na ona no be kasa ase se bi onto timia no ho na ono ankasa nso wa kire se fa ho se wa mantem se wa ka kire se de atie bia na koma die se anokwa mbedu na koma die eyie nachi we ya kire se na koma wa ha o se kwan bia no meba na make I will say kakai bitters and